Ebusu yema mu nyina akwa bademo eba berema safotwene bo akodua te beremu na hemfie pe ewo kumo na yeba ye na tete nyina ye boko berema safotwene bo akodua a wo ye kumo eman hene anase kumo hene enne eno ye amamre ne amane apa papa na ntwi afahye eho entoma a obani mbosumi ni mu ana ne pempon so ankasa no edeba a wadi kan de babeto euro sante hene ni mu a wo hene ama ho ekwan na ye hwe aye kumo hanom a omo eye aduanafo na se ye ka aduana na aduana ahwe ne abrade nananom na wonim se aduana na ye wo mu emiensa aha kumo de ne ya abra aduana otwea aye atwea nso so eye den eka ho bi na ebra kumofo beso ye hanom no na wo mo dosu ye pa enu nto mu che mu miensa ana amukota ata akuakuaku ebi kwotena abetena se ena ne nche nya ase na afi nso so odumase na wo nkotena ase ono mu nyina mu cheche mu miensa no sabre no na akwamu edikan abone man na sama ne man no aye kese wote ne ho ne nase sanso na adanse nso ahyehye ne ho a adanse nso te ne ho ne nase enu ntia kan ho bi emma kumo hene ehu se bra so se wo so mo kan mo nyina ho ye den ebomu enu nto mo kan mo ho nyina bo mu ma aman miensa no ebeye efu abeye baako enam so no mo ya apem nti no enam so emma enkuro de nyina din be kan bo miensa ne be kan bo mu ma ye nya eye apem so enu nti kumo na ne din ne kumo ne mom na din no e de apem so enu nti eko a edi kan omo tena ase asomdue mu kumo wu anko ankohye obi aseda ebra na de nkyirate ne ho ne ase na de nkyira edi amama hodo so no na kumo wu nhye de nkyirase na kumo wu te ne ho ne ase de na akwamu ete ne ho ne ase no ye bema se bi no okokon kumo wu tena ase asomdue mu kopem ne hina na oto so nsia so ansa na ye atala from esesa akon ede ebebo no so enu ntie ko ode bebo no so no na ohun di kan kokon no ema enkukuo ebai nti bra won ba no mbeto se eye aduanafo a eye agogofo edikan aba enu nti kumo ehene sabe no eye adofo ahye ebeboa se bi eye ne nuanum nyina no nti sabe no kon na atala from kon na won ba be kon no eye kumo peposo wone ne nua eye one ne nua atebu kwaman ena afei nsuso no eye agogo ena wo nyina ka wo humbo mu nansana na kumowu eba bekọ esa no wo ye bement no ne bibia no sabi wo no ade ne husi wo no eye enu nto mo ya amane edi nantwie hye fom e wo papa dua no ase honom ena ye kumowu agina ye no on den sha ase na ade chi ye no amu ya amane ekotu ye no na se enam no ankasa no sabi wo wie yeye enu nti bere ma hye se enam no obetwa yi nantwie na koma so yi nantwie na koma no a papa dua no a na de hye ne gina se no ena so mo nsan eka kentenkrechi bia ne nyina wo mo famro so mo de bro no na wangu a okokon no a kuma obedi nkunim enu nti on ye sa o mo bro no no wangu ena afi o mo de to ho se emrantie bia opese o mo gina mu kokon no de makuma o man no nso o mo so entwa bie enu nti ye twa e de yimmemma wo aye kuma o man mu na enu nso so ena ye wo man no se bi egina ye kuma o man ena sebi wodi kan ede benchene ekọ fikesie mu ena kuma wuman ene sebi kwa amaman entamu ena na ye hwese hwan ne bedi asanteman enimu enu nti papa na ntwi efan de kaye ho na ade a wose ye hu fa kuma wuman hu nyinara no ye besua ne ye de abro ka se de no eye maame fuze medamase Zio. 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 Itatu aye 50 million so. Zio. Ene ya so ba na be. Zio. Na ye dikase ba. Zio. Okay, December, January. Ena nanu eye kire ya. Na kise kumo ya wa. Zio. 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 Adofrasi aye kana si no abi baba. Zio. No bia. No abi dina. Aye, dini kwa ya adofo. Zio. Ashiere tense abi. Zio. Adofo abi ashi. Zio. Ma wa
abin Zion. nti ono de ono ne factory mana ono ne share sai bi as Zion. na titi no se de ni na shi bi Zion. na ekum na ne de ji Zion. ekum na ne de ji sa Zion. ono na sa de no bi so a be bai Zion. sa de ne kuma mu mai Zion. ne kuma wu edi de apensu Zion. eti ono ne oni ya odi kan ya bai Zion. se de me kan no ya fasha ni a ti sha tu wa sha shi Zion. se ekun no e be ba so a ono na ye sa ma ni Zion. ma ni no ye sa ma ni ni le ya ye di so se bi wo mu a wo mu ji di se kun no beti mi akọ bi Zion. ye di so mo so beti mi akọ bi ana so Zion. mo no na ne idi kan ya ko sha shi Zion. e ya bo tuntum Zion ka bo tuntum a Thank you. Zion. Rono kuma na fi twa. Wo twa. Zion. Oso mumu me. Te bi di asikan, e bi di ma, bi di atu. No mo tu bono na aboa kese ni empeso. E ya na grata. Zion. E ya hwe. Zion. E to ma ye ni sai bi na che se ono adofo ache no beti na ko ku bi asa. Zion. So aso no wa be se, akari no wa be se, e ko no beti na. Zion. No, I mean, when Monsignor Mososo and Mosuma can Muslim about the somewhere. Zion. I want to come if you can Zion. from Sandy. Nana, Zion. No, I dare say from no. I dare one room, Mister. Someone I've been. Zion. I've been. Zion. Young farmers are near you. They said you're here and one is Nabi. Zion. Nabi, that's how we like. Zion. One from Zion. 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 Gabriel selection. Zion. Now, one more almost over, almost what is your way. Zion. If you did no did in my name, what are you? One tough guy in the man. Zion. Almost over somewhere with a phono meeting up with your national. Zion. It is a call. Now, do some a ship. Now, to me, let's say, Shiva, no more to the country. I didn't move to the Zion. That's all you say. And so now we now know that's a one TV and that is a war, waiting up. Zion.